Ɔmo wɔ unwritten constitution, ebi ɔmo wɔ parliamentary system, yɛ presidential system, emu na ɛhin anaasɛ hybrid, emu na ɛhin na yɛ adopt. Nti saa committee of experts no na ɛɛ ɛɛ Dr SKB Asante ɔno na ɔda ano, na another ɛɛ ɛɛ appeal court, retired appeal court judge, Justice Anidani, na ɔka ho, Dr ɛɛ Afari-Gyan wei ya na ɔka committee no ho, Dr Charles Jenbudu na ɔno nso ɛka ho, Dr Evo Dankwa ɔno nso ɛka ho, ɛne ɛyi Dɔmahene Nana Agyeman Badu. So ɔmo na ɔmo constitute committee of experts no, ɛna ɔmo put in place the frame no wɔ nyinaa a ebetumi aboa discussing as to how we want to have. Nti ɔmo wie yɛ no, ana ɔmo PNDC no ɛsa establish consultative assembly a ɔmo yɛ 260 members. Nti ɔmo ɛna ɛbaayɛ. Nti ɛno consultative assembly no na ɛyɛ widely ɛyi ɛfɛ sɛ across the country no, various groups na ɔmo ɛka ho, market women, fish, I mean, fishermen, different farmers, obiara ɛka ho bi. Nti ɔmo nyinaa na ɛka ho na ɔmo ama constitution. Ɔmo ɔmo gyi tum sɛ beebi a yɛde ɛyi constitution. Nti ɔmo agyi dua na at the end no yɛbɛ yɛkɔ referendum 28 April 1992, yɛto aba no, because oyi nyinaa ɔmo ayɛ no sɛ no na kyerɛ sɛ wɔsɛ Ghana ko nyinaa ɛto aba sɛ ampa constitution no yɛpɛ anaasɛ constitution no yɛmpɛ. Apart from sɛ ɔmo akɔ round ayɛ wei nyinaa no, yɛbɛ yɛto aba 28 April 1992 sɛ constitution sɛ bɛgye atum anaasɛ yɛngye ntum. Ɛna ampa nso dodoɔ no a ɔmo kɔto aba no ɛkyerɛ ɔmo adwene sɛ constitution no ɛyɛ adeɛ a yɛpɛ. Nti ɛnna ama na ayi January 7, 1993 no, constitution aba a yɛagye atum a ɛndɛ yɛ operate no for the meka sɛ about 33 years ɛyi ɛɛ ɛɛ ɛnɛ so. Nti no basically nti day saying no ɛyɛ a ɛremind yɛ biribi a yɛ yɛfiri, ɛna the aspiration na ɛwɔ yɛkɔ ɛwɔ as Ghanaians no. Ɛwɔ the first wobie the first page ayi no a preamble no, the aspiration of Ghanaians no well articulated ɛwɔ hɔ nom. Yɛpɛ sɛ yɛnya yɛn ho yɛfa hodie, yɛpɛ sɛ yɛnya prosperity, ɛne wei nyinaa no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ. Nti edi ese no we reflect to see sɛ over the period no, nneɛma a anka yɛpɛ sɛ constitution no ɛyɛ ma yɛn no ɛte sɛn? Ebi a ɛdɛn, ebi ebibi wɔ mu a ebi a ɛwɔ sɛ ɛsesa a anaa nea ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi asesa a ɛbɛboa yɛn na yɛabɔ yɛ bra yie. Nti no a day like this no is a day of reflection and also the fact sɛ over the period no, ebi yɛ Ghana fo yɛsɛ yɛpɛ sɛ ɛyɛ human rights no, yɛ respect freedom, yɛnyɛ freedom, media freedom, human rights, biribiara no, how over the past 30 years and over no, yɛtumi anya fahodie no? Are we able to express ourselves? Are there some challenges bi ana limitations bi a ɛmma yɛnyɛ yi? So a day like this no ɛmma yɛ kwan na yɛsan sua. Dodoɔ no ano asɛ wɔn nim sɛ yɛwɔ constitution, but nea ɛwɔ mu koraa no, nkurɔfoɔ dodoɔ no anhyɛ da ɛnim sɛ sei ɛna ɛyɛ yi until sɛ deɛ biribi bɛsi ansa na ɛmɛka sɛ, oh, sei na ɛte. So I think a day like this is a day of reflection na yɛsua nneɛma bebree afiri constitution no mu. Doc, adeɛ baako a amanfoɔ taa busa paa na amanfoɔ nso akwankwa ase ne kaa mu amanfoɔ bebree ɛtae ka ne sɛ 1992 constitution na yɛde wura mu baa 93 na ɛbɛyɛ adwuma a ɛnɛ yɛreka ho asɛm yɛɛ yi no, binom se wabrɛ ne use, ɛbɛyɛ anka yɛnyɛ nsesaeɛ wɔ mu no. Nti koraa na yɛte ho constitution review committee a wɔn gu so a wɔn anenam agye ɔmanfo adwenkyerɛ de akɔma ma mpanin. Ɛno wotete ne saa a, wo ne wɔn yɛ adwene saa sɛ constitution of about 33 years no wɔanyi ne dodo nti yɛnsesa no koraa? The fact is that constitution no, yɛntumi nsesa ne nyinaa. Sɛ woka sɛ yɛtu constitution agu a, na kyerɛ sɛ yɛtu biribiara gu. It mean that we are going to have another a constitution altogether. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ the fourth republic, yɛkɔ the fifth republic. Nti yɛntumi ntu constitution no nyinaa ngu, but ɛyi problems na yɛse ne sɛ ɛwɔ constitution no mu ebi over the past 30 years no, even at the time na yɛ promote anasɛ ɛɛ ɛɛ yɛtwerɛ constitution no, yɛtwerɛ constitution no within some environment, within like mefa sɛ the PNDC. Ɛyi ɛyɛ pɛ sɛ military no nyinaa no ɛwɔ hɔ, nti nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛtwerɛɛ no to reflect, I mean, the environment at the time. They say no, yɛafiri yɛanya, I mean, first parliament, second parliament, third parliament, fourth, saa up to ɛnɛ beebi a yɛwɔ ɛnɛ yi. So wotumi sɛ the environment 30 years ago no, ɛnɛ no nneɛma bebree asesa. Nti ebi ebinom ɛka sɛ even constitution koraa yɛtwerɛ koraa no, wotumi sɛ ɛnɛ president no ɛwɔ powers yɛ wɔyɛ nneɛma bebree, because it was at the time na yɛ pass yɛ no na Rawlings na ɔwɔ so. Ɔno ara nso na ɛma wo kwan sɛ yaa yɛnyɛ nea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi abɛyɛ yi. So ɛna he being obi a ɔno nso a ɔyɛ former head a ɔyɛ military person a ɔwɔ hɔ a wɔda yi no, so ebinom ɛkyerɛ wɔn adwene sɛ some of the nneɛma na ɛwɔ constitution no, they were done or the president was given too much powers, and because of the order of the day. Nti ɛnɛ ebire no, ɛmi sɛ 30 years or 30 years plus no, ɛwɔ sɛ yɛ reflect, yɛhwɛ sɛ president no over the period no, those powers no a yɛde ama wɔn bebree no, ɛwɔ sɛ yɛte ebi firi mu anaa. Mi ne wɔn yɛ adwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛde nsakyerɛ bebree ɛba. One, ebi ne sɛ ebi appointment of, I mean, superior court judges or Supreme Court judges. In my candid view paa deɛ, the politicians should not have a role in the appointment of constitutional bodies no ɔmo members, right? Because yɛnim the kind of over the past 30 years how you play your politics. We should, in my view, for the judiciary to be truly independent, right? Sɛ ɔmɛtumi adi wɔn adwuma yie a ɛfata, ɛsɛ ne ɛfata no, ɛmi sɛ yɛwɔ sɛ yɛ take that role of the politician in appointing a president. A example, president aba wayɛ 4 years, that president no or opportunity sɛ ɔbɛsa akɔ the next time ɔmo kɔyɛ election na ɛyi ɛ dispute aba ho, president yi a wa appoint chief justice anaa members of the bench ayi no, ebi ɔno ara na wo ɛmi ɔno ara na ɔmo abɛ ba bɛdi saa president no ne ɛyi. Even though sɛ ɔmo bɛtumi adi ɔmo adwuma fɛɛ koraa, that perception sɛ ɛbɛyɛ den sɛ ɔmo bɛtumi aka sɛ president ebi wɔadi nkugo election ɛyi no mu. So those perception ne ɛyi nyinaa no, ɛwɔ sɛ yɛsave yɛn ho nneɛma bi na yɛtenetene nneɛma na yɛ take that appointive role no efiri ɛyi politician no nsa efiri ɔmo so na ɔmo de ma independent body. Nti mi kan Constitution Review Committee a ɔmo make such ayi no, mi na ɔmo ɛyɛ adi, because mi a yɛtwerɛ Professor ayi ayi Professor ayi Adedo ne Professor ayi Lloyd, ɔmo edit book bi, 30 days of Ghana ɛyi ɛfɛ 3 decades of Ghana's ɛyi Fourth Republic. We contribute a chapter in that, and I said that that constitutional bodies no, ɛwɔ sɛ ɛnyɛ independent body bi a ɔmo bɛtumi ayɛ yi. So I wasn't surprised na sɛ I was so happy sɛ mi hu sɛ Constitution Review Committee no, ɔmo nso make that ɛyi no. Nti yɛ constitution no, yɛ are operating for some time, nti no there are a number of nneɛma bi a ɛwɔ mu a ɛwɔ sɛ yɛteneteneɛ so ɛho. So we are ɛyɛ ntu constitution no in our view. Mi ngye ndi sɛ anaasɛ mi ngye ntum sɛ constitution no nyinaa wɔ sɛ yɛtu egu. Ebi constitution no framework no, constitution a ɛwɔ hɔ no, ɛwɔ sɛ yɛgye so, but nneɛma no a ɛwɔ mu a yɛahyɛ sɛ ɛmmoa yɛn no going forward no, yɛbɛtumi amake amendment. But the challenge is that especially the Constitution Review Committee no, some of the nneɛma no ebe wobɛ amend constitution a, ebi wɔ wobɛtumi ayɛ no just on the floor of parliament, right? But there are entrenched provisions a ɛbɛtumi arequire sɛ yɛkɔ to aba, referendum. Nti sɛ ɛdɔɔso a, how we are going to do it is another thing. But I believe that sɛ the committee bi ɛba a, that committee should be able to sit down no ma hu nea ebetumi ayɛ a will still scale go through. So I agree sɛ there are nneɛma bi a wɔyɛ constitution mu a wɔsɛ yɛsesa, just like Constitution Review Committee no ɛde ɔmo ideas no ɛbaa yɛn, but mingye ntum sɛ constitution nyinaa deɛ ɛwɔ sɛ yɛtu egu na yɛtwerɛ foforɔ. Sɛ yɛtwerɛ etu egu, etu egu a, na kyerɛ sɛ yɛ Fourth Republic no, yɛtu ne nyinaa gu, na kyerɛ sɛ we are establishing another the Fifth Republic. Me, I don't think that constitution nyinaa na osi yɛtu gu, but nneɛma no a ɛwɔ mu a ɛwɔ sɛ yɛtenetene no, ɛyi mechanism ɛwɔ ha a yɛbɛtumi asesa all those things so that we still have the Fourth Republic intact, the Fourth Republic constitution, na nneɛma no a ɛwɔ mu no ne atenetene no na yɛho the next, maybe the next 50 years, how things are going to be. Doc, anwummerɛ yi yɛn ase wɔ sukuu a wode akɔ. Yɛnim sɛ sɛdeɛ Sompa yɛne wo abɛyɛ no deɛ, sɛ biribiara bɛkyere na yɛhia adwenkyerɛ bi a, yɛbɛsan abɔ wo pono mu ama woabue yɛn. Yɛda ase anwummerɛ yi. Yɛhu yɛ, me nso meda ase. Right, abusua, nipa a ne bɔ nkɔmmɔ yi yɛ Dr. Abdul Jalilu Atieku. Wɔyɛ political science lecturer ɛwɔ University of Ghana, ɛna yɛne no abɔ nkɔmmɔ no. Nti wɔno nso, baabi a wɔfiri ba, baabi a wɔteɛ, sɛnea ɔhu nneɛma, ɛna ɔno nso akyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn saa ɛde afa saa kwan no so no. Nti constitution no abɛboa yɛn paa, nanso ɛwɔ ne shortfalls, ne shortcomings kakra wɔ mu. Saa berɛ no a yɛfiri sogya amamuo ɛde wura mu aba kabi ma menka bi no, na ɛwɔ se yɛdaadaa nneɛma ma ne si kabi ma menka bi deɛ no so, ɛma mampanin of the day wɔnya tumi bebree. Ɛno na Constitutional Review Committee no, wɔn nso kɔ asetena, wɔn agyegye Ghanafoɔ adwene bebree ama manfoɔ kyerɛ sɛ yɛnyɛ amendment kakra, yɛn strip mampanin powers, executive powers no, yɛntwe kakra mfiri ho na yɛnhu sɛnea yɛbɛsi fa ahyehyɛ nneɛma de afa. Wɔn nso, sɛnea ɔne Ghanafoɔ yɛ adwene, sɛnea ɔne Constitutional Review Committee no ɛyɛ adwene ɛwɔ saa kwan no soɔ no, ɛna wakyerɛkyerɛ mu kama ɛde ama yɛn no. Wɔ saa asɛm kuro yi aho no, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Dr Arthur Duncan, wɔyɛ governance expert, na yɛne no ɛmmɔ nkɔmmɔ. Yɛka nyinaa no a, amammerɛ no nyinaa no, yɛde bu man no, yɛde bu man no nso deɛ a, na yɛ ɔman no ne yɔ na wɔn mu a ɛyɛ adeɛ paa ɛwɔ amammuo nsɛm ho no baako ne Dr Duncan Arthur. Yɛne no ɛmmɔ nkɔmmɔ. Doc Patro, atemi nka Sompa 106.5 Hot Bite so nie. Maadwoɛ. Yɛ deɛ papa. Mepatwɔ, na wɔn honam mu bɔkɔɔ deɛ? Nyame na yɛ bu yi no wɔ so wɔ mo te bɛ. Awurade adom, yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Doc, menim sɛ woyi so hands free anaasɛ bi a da loudspeaker yɛ ana wakyɛke ne kakra ma me. Na ɛnɛ ɛyɛ Constitution Day, holiday a yɛredie, yɛde kae yɛ constitution nankasa a ɛsii nansa no, 7th January no. Na asɛm a yɛrebusa paa ɛne sɛ yɛka Constitution Day ne koraa no a, ɛyɛ deɛn? Yɛne mpanimfoɔ bebree abɔ nkɔmmɔ a wɔn akyerɛkyerɛ yɛn sɛnea nneɛma mu ɛteɛ. Mo na ɛba amammerɛ no a, mo nso mo te mu yie paa. Amanfoɔ nsɛm a wɔn sɛ constitution no, yɛhia review anaasɛ yɛhia amendment ɛwɔ mu, yɛnyi nneɛma bi mfirim na afei yɛmfa bi nhyehyɛ bi. Ebi ne sɛ mampanin tumi a yɛde ama no, ɛdɔɔso dodo. Ebi koraa se constitution yi a yɛwɔ mu sɛsi a yɛyi so no, yɛyɛyɛ ɛma ne suit a certain political class ɛwɔ ɔman no mu. Ɛno nti yɛn individuals na yɛwɔ ɔman no mu seesei no, asɛ yɛnhyɛ dɛ nhunu amammerɛ no ɛho mfasoɔ bebree. Agya, mo na ɛba amammuo no a mote aseɛ, sɛn na mohu nneɛma fa? Yo, meda ase na mekyia w'atiefo so nyinaa. Ɔdi kan, Constitution Day no yɛ da a Ghana yɛagye atom no, yɛda asi hɔ dɛ mmerɛ a yɛn nyinaa yɛgye tum dɛ yɛde constitution anaa dɛ yɛde ɔmanmmara bɔbu yɛn man no ayɛ dɛ democracy yɛde ba anaa dɛ yɛde bɔtoa do wɔ 1992 no, ɛno na yɛde baabi asi hɔ ma odu hɔ a yɛde kaa no am the constitution. Yɛ first time a yɛyɛ constitution, na mmom constitution akyɛr paa yɛ ma ɔwɔ do seesiara, 1992 constitution. Nti ɔyɛ da a yɛde si hɔ yɛde kaa time a yɛgye etum na ɔkaa yɛ dɛ seesiara yɛte wɔ mu, yɛnde yɛ ho, na mmom yɛhyɛ mmerɛ bi ase. Nti dɛm mmerɛ no na wama ma mfaso aba ho ma wayɛ mmara foforɔ na adwuma a wɔ mi wotum wɔtoto nneɛma pɛpɛɛpɛ a obiara nya ne right anaasɛ obiara nya ne fa wɔde ɔde yɛ n'adwuma pɛpɛɛpɛ. Nti Constitution Day no yɛ da a wɔahyɛ dɛ wɔde asi wɔde yɛfa nkaa dɛm da yɛ democracy na yɛn ne yɛn ho na yɛhu baabi yɛfi na yɛhu baabi yɛdodo na yɛnyɛ kwan yɛn preserve anaadɛ yɛmbɔ ho ban na ɔnkɔ n'anim. Mɛtena reka dɛ ɛyɛ ebinom si dɛ constitution no akyɛ nti ɔde wɔyɛ nsesa wɔ mu. Menye wɔyɛ adwen, osiane dɛ time a wɔyɛ constitution no, menye dze na Ghana population na Ghana yɛsu na yɛban na dam na ɔte. Nti megye dze dɛ yɛkɔ yɛn anim no, constitution no ɔyɛ adze a yɛkɔgyegye adwene firi baabi bebree na yɛde bɔbɔ. Nti ma ɛnyɛ ankasa Ghana yɛyɛ a ɔbɔboa yɛn kyinkyara no, ɔno na ɔwɔ dɛ yɛmama yɛadwene kɔ do. Nti na ɛyi nsesa ɔwɔ dɛ ɔba mu no, osiane dɛ ma nyimpa nyini no, constitution no so wɔanyim. Nti sɛ wɔanyim dze a, na ɔwɔ dɛ wɔyɛ nsesa wɔ mu a ɔbɔboa ahen Ghanafo no nyinaa. Meda ase. Doc, na yɛyɛ nsesa wɔ mu yi, ebi se asɛm no ebinom ka, Ghanafoɔ binom ka, san sɛ yɛka nyinaa yɛ Ghanafoɔ nsɛm nko a, Ghanafoɔ nsɛm bi a wɔn ka no sɛ asɛ wei no ɛ ɛ ɛ belong to a certain group of people na and represent the actual Ghanaian. Saa na wohu no? Ah, I mean, muhu ne dɛm mmom na constitution no time a wɔreyɛ no, amena yɛn nuanom no a sɛbe Nyankopɔn akyɛ wɔn nwoma nyim ma na wɔasua nwoma wɔakɔ enyim bebree na wɔwɔ political party bi no mu no, nkyɛ ɔde wɔbɛka dɛm party a wɔde siesie wɔn ho ma nkyɛ wɔyɛ ma ɔyɛ yie no, ɛho wamba. Nti ayɛ dɛ ɔkɔyɛ one side bi, ayɛ dɛ NDC fo no na wosi kurom na wɔankote wɔhwɛ ya na wɔnye tomato seller na ɛma maame mu a wɔtɔn dɔkoro na ade wɔde wɔadwene ba ama wɔde yɛ constitution no. Nti sɛ ndɛ sɛ obi reka dɛ o belong to one class bi a, na kyerɛ obi mu bɛgye atom dɛ ɔyɛ NDC dɛ ho wɔkɔyɛ no ho wɔ class na wɔyɛ constitution wɔde si ti ame mengye ntom dɛ dɛm na ɔte. Na sɛ dɛm na yɛhu no a, ɛno obi ade na osu hia kwan dɛ yɛbɛyɛ nsesɛ wɔ mu dɛ ma ɔbɛyɛ a wɔbɛmiti yɛn nyinaa mpɛmpɛn do a yɛhwehwɛ na yɛakɔ anim te dɛ ɔman. Doc, sɛ yɛyɛ review anaasɛ yɛnyɛ amendment bi wɔ yɛ constitution no mu a, what are some of the critical areas a wo anka you would want to look at? Oh, mepɛ ɔkyerɛ dɛm adwuma no de sɛ wɔde ahyɛ mmerɛnyimfo no nsɛm a wɔayɛ committee ma ho akɔkyinkyinaa wɔakɔgyegye Ghanafo adwene, nti ayɛ dɛ dɛm kɔhye ne ɛsi akyiri kakra mpakyɛw. Nti wɔayɛ adwuma no awie ma wɔde wɔ recommendation wɔde akɔma president. Nti no ma yɛbɔhwɛ enyim anyi dɛ ma mpanyimfo no so wɔn nyinaa wɔka wɔn adwene bom a wogye tum a wɔbɔboa ɔman no, ɔsɛ nyimpa dodow adwene na wɔkɔgye. Sɛ wɔakɔgye nyimpa dodow adwene da no, sisi a yɛankote ɛme na woyɛ ntum na yɛhyɛ ha na yɛnka asɛm foforɔ na ma dɔm no agye atom ma mpanyimfo no wɔakyerɛw no, ɔno ne yɛbɔ mpaa dɛ am dɛ ɔba a ɔbɔboa ame dɛ ɔwo nyinaa. Mpɔkyɛw. Yo. Doc, ansa na megya wa ma wakɔ no, aban adwumakuo bi te sɛ NCC yi, yɛ a wɔn mo nanka saa nkɔmmɔ yi nyinaa no yɛka sɛ egu wɔn aba mu a, wɔn nanka bɛkyerɛkyerɛ ɔmanfoɔ no ama ɔmanfoɔ no ahunu sɛ yɛka adeɛ bi a yɛfrɛ no Constitution Day a, sei na ɛteɛ, sɛ yɛka wei a ɛyɛ sei, sɛ yɛ ɔman ne ho adwuma nko ara no, ɛyɛ NCC foɔ wɔn adwuma kɛseɛ paa. Amanfoɔ bi busa sɛ NCC ne koraa anaasɛ constitution ne nhyɛ da recognize wɔn o, sɛ wɔn nso na wɔn nhyɛ da nhu constitution ne nkyerɛkyerɛ mu yie o, asɛ wɔn adwuma no koraa wɔn ada so baabi a woteɛ saa na ahu no. Ah, muhu no dɛm. Ehu dɛ adwuma a wɔde ahyɛ obi ne nsa, ɔno na onyim, ɔno na onyim ne silver n'ase ma ɔte, nti ɔhwɛ ho no okura ne gyam. Sɛ nyim dɛ wo silver n'ase yɛ ɛhal a, am dɛ ogya no onye kura dɛ kurom kɛse ma silver n'ase tu. Nti wɔn a wɔreyɛ adwuma no wɔnyim ma ohia ansa na wɔatum ɔdze ayɛ adwuma no wɔayɛ no yie. Menhyɛ da menyɛ, montum menye nhwɛ ho sɛ wɔama ho akadze na sɛ wontum wɔnyɛ adwuma no, sɛ adwuma no na wɔmpɛ dɛ wɔyɛ o, mepɔkyɛ hɔ kakra no de mentum menka no bebree. Na megye di dɛ yɛaka no wɔ radio de, ebinom nso reka no wɔ baabi. Wofi nnɛ kɔ yi, wɔbɔbɔ wɔn ho turu na adwuma a ɔda wɔyɛ na Ghanafo yɛyi wɔn ho mfa so no, wɔbɛyɛ no paa. Sɛ wɔyɛ na yɛhu nso a, wɔnyɛ no paa ma siesie yɛhu no paa. Doc, yɛn nso yɛbɛda ase paa nnwummerɛ yi sɛ wakye berɛ ne yɛabɔ nkɔmmɔ. Yo, me so meda mo ase. Nyame nhyira mo nyinaa. Nyankopɔn ɔnyɛ wo kɛseɛ paa. Dr. Arthur Duncan, ɛba na mamuo paa wɔ man Ghana mu a, papa yi wabene paa ɛna yɛne no abɔ nkɔmmɔ no. Sɛneɛ wɔno nso hu noɔ ɛna wakyerɛkyerɛ mu kama baabi a yɛfiri, baabi a yɛaduru ne baabi a yɛni kyerɛ sɛ ɔman ɛba na mamuo no a, baabi a ɔno nso ehu no fa no ɛna ɔno nso akyerɛ n'adwene de afa ho no. Wo nso wobɛtumi aba Facebook ne so. Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Fa comment to hɔ sɛnea wohu noɔ nɛ holiday yi, sɛn na wohu ne fa? Constitution Day no, sɛn na wote aseɛ fa? Ne nyinaa bɛtumi de comment ato hɔ. Bere pa mu no, yɛbɛkenkan ne kama de ama wo. Lester Company Limited, Nadaworo no asɔ yɛasene na ɛyɛ baabi ti a yɛmfa seda piesie mfa ɛma no, sane sɛ ɛyɛ wɔno n'adaworoma nti ɛna ɛne yɛte baabie. Wɔn n'adaworoma ɛne yɛyɛ nkyerɛkyerɛ yi. Wɔn n'adaworoma ɛna seesei Ghanafoɔ nyinaa tumi tie Hot Bite ma wiase nyinaa ɛtumi tie bie. Wɔn na wɔapagya Hot Bite asi nkonkɔn soɔ sɛ yɛn nyinaa yɛnsua adeɛ ɛmfa ɛmfiri mu. Ɔde dɛn na ɛbaeɛ? Yas toothpaste ne ne brush yaa. Yas toothpaste ɛne ne brush yaa. Abusua, sɛ wopɛ sɛ w'anum ɛte, wopɛ sɛ wo se akyi nam no ɛyɛ dene, wopɛ sɛ nkomi-nkomi ne ngyɛmprɛ na ɛwɔ wo se ase no, ɛyi ne nyinaa firi hɔ. Mese ngyɛmprɛ abɔ obi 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 se ase manhole ama gutter nyinaa wɔn ayi bi ato ho, abonta gutter nyinaa wɔn ayi bi ama no, ama sɛ sɛ wohu no a, wɔntumi kura mmie n'anum. Mepakyɛ wohia Yas toothpaste ɛne ne brush, ɛyɛ kama paa. Ɛnyɛ nna wɔ shops ahodoɔ nyinaa mu. Momfa ntete nkɔdaa no. Na nkwadaa no bɛnyini no, na wɔn se no ayɛ sɛ hyɛmhyɛmhyɛmhyɛm, na agya nka pa wɔ w'anom na biribiara nso atumi ayɛ fine. Wopɛ dodoɔ atu atɔn? 0501 619 588, 0501 619 588, ɛna 0501 390 338, 0501 390 338, na wo ne mpanin abɔ ɛho nkɔmmɔ. Medimafo Herbal Center ni o, wɔnom na Doctor Time da so da wɔn ano no, wɔse agye sɛ deɛ wawuo nko ara ɛna wode ne ba na kakye a, wɔno deɛ ɔne ne nni hwee yɛ. Ɛna nea ɔda mmɔkyere anaa ɔhyɛ asukɔtwea adaka mu, wɔno deɛ nhaa ho mfa no nsi hɔ. Na mmom yadeɛ biara a ɛreha woɔ no, wo last stop ne Medimafo Herbal Centre. Wɔno wɔse Nyankoropɔn nko ara, ɔno ne yaresafoɔ. Ɛno nti sɛ wodu Medimafo Herbal Centre a, nea ɛreha wo wɔ ɛfiri wo tiri nwia no kɔsi wo bɔwora no biara no, Wode duru hɔ a, yɛbɛhwɛ na yɛaka ho asɛm. A, ɛno no, yɛde berɛ bɛto so, time bɛto so. Ɛno nti na yɛfrɛ Dɔkta Time da so no. Ɛberɛ no nso ɛmpa ho. Ɛberɛ no bɛso no, na ɔyɛ adeɛ no, watu aseɛ correct paa. Wo a wopɛ awoɔ koraa deɛ, tu mmirika, bosome pɛ, na ɛno ara no no, wo nso woatumi anya ba no bi na biribiara atumi ayɛ fine. Wɔwɔ Poku ase Mayera ɛwɔ Nkran ha yi ara. Ɛna Kumase nso, Abuakwa Agogo, wɔne aban sukuu no a ɛwɔ hɔ no na ɛdi anim. Hwɛ, gye numbers no, 0244 774 282, 0244 774 282 ɛna 0500 727215, 0500 727215 na wo ne no abɔ nkɔmmɔ. Anwummerɛ yi mebusa woadidi? Sɛ yɛ daabi a, woreba abɛyɛ aduane? Ɛno deɛ yɛ aane. Aduane a wobɛyɛ no, spices bɛn na wode yɛ? Sɛ nyɛ ɔnga a, ha wode ha ho nyɛ aduane no koraa nni. Why? Pɛ ɔnga, Mama's helping hand, ɛno ne ɛgye so sɛ ileleyi, correct one paa. Tie no yie. Aduane a wobɛyɛ no, nkwadaa bɛdi bi, wo kunu bɛdi bi, ahɔhoɔ bi koraa bɛsan abɛtwam, wɔn nso bɛdi bi. Na wo sɛɛfo sɛbi aduane a wɔbɛdi awie na wasan akɔka ne yam, wɔbɛdi awie na ɛnyɛ nsunsuansoɔ wɔ ne soɔ. Nyɛ wo na wo nsa ano mmɔ o, na mmom spices no a wode guu mu no, ɛyɛ nkoso, ɛyɛ kotobɛkuuma, ɛreba abɛku abusua no. Mesrɛ wo, ɛyɛ a na wapɛ ɔnga. Kɔrɛ toa mpae bɛtumi aboa ne w'abusua nyinaa no, Promasidorfoɔ na ɛde aba. Ɛnyɛ na odwam baabiara. Yɛ ɛnam so ama FDA foɔ agye atom sɛ ampa, wei bɛɛma wo di a, problem biara nni akyire. Wobɛtumi koraa de ayɛ aduane ama akwadaa, wɔno nso bɛdi a, wɔnnya asɛm biara ɛwɔ akyire. Ɛyɛ Onga, Mama's Helping Hand ɛna mekamfo ɛde ama wo. Wotumi de yɛ nkwan, abomu, ɛna afei wobɛ steam wo nam, biribiara a wobɛyɛ biara no. Afei wo hyetɔ no a woreyɛ no, ɛyɛ a na wode Onga na wode ayɛ. Ileleyi, hyetɔ no wonya wie sɛ ekim pɛ, Mo a wotɔn dɔkono no, yɛ a tu mmirika fa w'ani kyerɛ mu wɔ Dɔme ha yi ara, Commercial Bank no akyiri hɔ. Ɛhɔ na Joyce Bakery wɔn wɔ no. Wokɔ pɛ, ɔse meba abɛtu dɔkono akɔtɔn. Tiawa. Wɔn de dɔkono no a woretu akɔtɔn no rema wo baako three Ghana cedis. Wokɔ a, boɔ a wode bɛgye biara no, ɛsɔ ani. Three Ghana cedis, ɛyɛ Joyce Hot Kenke na mekamfo ama wo yi. Woduru hɔ a, ɛkɔ yie paa. Mepakyɛw tie, bi a na woredi dwumadie bi a wonyaeɛ a anka wode dɔkono bɛsɛɛvo ahɔhoɔ a ɛreba. Ɛnhaa ho nkɔkyinkyin. Frɛ yɛn na yɛmmrɛ wo dɔkono dodoɔ bi a wopɛ. Yɛde baako rema wo three Ghana cedis. Yɛn numbers no a wobɛfrɛ no, ɛyɛ 0256 068 832, 0256 068 832 na wo ne yɛn abɔ. Yɛfrɛ no a ne phone ango through na wɔn sɛ daabi yɛmmɔ pono mu nhwɛ ebia na da na wada aboro so wɔn bɔ mu a wɔnnye so na wɔn yere pono no pem no wura mu a. Na ɔda hɔ tim kagya wɔ ti nananom wɔ nseɛ do. Na ɛnam saa yɛ so ma polisi sadɔm a ɛwɔ mpɔtam hɔ bɛfaa mu no a saa berɛ yi ɛwɔ amu korabea na wɔn gu so ara nso reyɛ nhwehwɛmu ahunu ade korɔ pɔtee ɛnam so a ɛma abaamua no wɔ tii nananom wɔ nseɛ do. Na sɛdeɛ ɛho nsɛm bɛsi biara no, Sompa 106.5 FM, Accra, yɛne yɛn affiliate na yɛde bɛsom wo Sompa. Abusua yɛtoa nsɛm no so wɔ awerɛhosɛm korɔ yi mu. Yɛda mu live wɔ Facebook no so, Sompa 106.5 FM Accra. Yɛsrɛ wo adaa na woahyia hɔ nom, woalike page no ahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Na wɔ nsɛm foforɔ mu no, Ashanti South Regional Police Command no, wɔn na wɔn ayɛ adwumason yi. Wɔn se nkurɔfoɔ baanu bi a wɔnom ka wɔn ti pam ho Ɛyɛ afe mpenu ne 23 mu, December bosome no ne da na ɛtɔ so ɛyɛ nnan wɔ 2023 no mu no, wɔn kaa wɔn tam si ani sɛ twe kɔ akorɔnobɔ, na wɔnom kɔ a wɔn kɔeɛ no, baako anyɛ n'adwene sɛ ɔgyaa ma baako nko awia, enti ntansa mmiɛnsa na ɛde bɔɔ wɔn, sɛ wɔn kaa wɔn ti pam mu, na bio nso wɔnom boaboa wɔn ho na wɔn kɔɔ robbery, full robbery paa. Wɔkyerɛ mu sɛ wɔkɔbɔɔ korɔno wieeɛ no, na ɛyɛ asɛm no bɛduu post station no 2023 tɔn December no, na apolisifoɔ se wɔkɔkyee wɔn. Wɔ din ne Francis Ɔpɔn, dodoɔ no ara frɛ no Kwame, Kwame Abu, ɛna Francis Nyamekyɛ, wɔn nso dodoɔ no ara frɛ no Amero. Na wɔkyerɛ mu sɛ Asante mantam Ɔboase Kyekyewerɛ, ɛhɔ na wɔn kɔ akorɔnobɔ yi de atuo, agyan, asekan ne taya Wɔnom de kɔ si ɛyɛ gold buyer bi so, gye ne gold, gye ne sika, gye ne tua na ɔde bɔ ne ho ban wɔ ne mpɔtam a na ɔno nso di ne dwuma. Na polisi adwumakuo no se wɔnom nneɛma a wɔn gyeeɛ anaasɛ galamseyfoɔ anaasɛ mining no miners no nneɛma a wɔn gyeeɛ, wɔn gyee Huawei phone yɛ a ne boɔ som 1200, afei 18 pounds a ɛno no yɛ gold a yɛtɔn a ɛno nso ne boɔ bɛsom 100,000 Ghana cedis. Ebio, wɔnom san nso gyee sika a ɛno no yɛ cash na ɛkyerɛ sɛ wɔn gye Ghana cedi 2000 Ghana cedis nso de kaa ho. Na wɔn gye gyee pumping ɛyɛ action gun yi bi, wɔn wieɛ nneɛma a galamseyfoɔ de di dwuma nso wɔnom gye bi. Na wɔn se berɛ a yɛkɔkyee wɔn no, yɛde wɔn bɛgyinaa kɔɔto yɛ ɛno no yɛ Bekwai Circuit Court. Yɛkyee wɔn December, enti January Ɛyɛ 2024 na yɛde wɔn baa kɔɔto, fifth January no. Na sɛdeɛ na polisifoɔ hwɛ sɛ wɔbɛyɛ wɔn nhwehwɛmu akɔ akɔsi aseɛ nti, na wɔse yɛremande wɔnom. 2024 January no yɛremande wɔn a, Nyankopɔn ayɛ adom, yɛwura 2026 yi mu a, ɛna yɛsan nso de wɔn abɛpue mu wɔ kɔɔto korɔ no abio, yɛbɛkɔ Circuit Court yɛ a yɛabɛdi wɔn asɛm. Na asɛm no, wɔkyerɛ mu sɛ abu abɔ wɔn esiane sɛ wohyɛ amammerɛ a ɛno no ɛbɔ ɔman yi ho bra no a, Criminal Offences no, Act 1960, Art 29, wohwehwɛ mu ara Section 23 krɔso 1, ɛkɔ hwehwɛ mu ara Section 20 krɔso 1 hɔ, ɛna afei 149 no a, ɛdi adanseɛ pefee sɛ sɛ obi fa kwan bɔne so gye obi adeɛ a ɛnyɛ ɔno ne deɛ firi ne nsam, wɔwie de ne nsa keka nipa no, pira nipa no ma nipa no kɔda awu so anaa ɔkɔda ayaresabea a ɛyɛ abɔnefosɛm. Enti ho ntansa nyinaa yɛde abɔ mmerante kwaa mmienu yi. Na wɔnom tena aseɛ no, Francis Ɔpɔn yi a dodoɔ no ara frɛ no Kwame Abu no, wɔno wɔkɔ mu mfinhyia parepare edunum, 15 years, ɛna afei Francis Nyamekyɛ, ɔno nso rekɔ mu mfinhyia no parepare 55, 25 years, na kyerɛ sɛ wei no wɔn anya no pɛ. Korɔ no no wɔn kɔ bɔɔ no pɛ, ba sentence no wɔn annya no pɛ, baako anya 15, baako anya 25, wo ka bɔ mu a na ɛkyɛ sɛ buburigyaa. Na posi adwuma kuo no sɛ wɔn nkɔ mu a wɔn kɔ mu no anaa afiase a yɛde wɔn kɔtoɔ no, ɛyɛ Kumasi Central Prison hɔ na wɔn kɔ som na wɔn ayɛ adwumaden de aboa aban no. Enti saa berɛ yi a me ne wo kasa deɛ, Ashanti South Regional Police Command no, wɔn abɔ adwumason pa ara, Bɛkwae Circuit Court, mmeranteɛ ba mmienu yi a wɔn kɔ bɔɔ korɔno no, afei na wɔn ahwehwɛ wɔn nsɛm mu awie a wɔn de wɔn ntansa no de abɔ wɔn a wɔn ne aban yi rekɔko ahyeɛ. Ɛno yɛ Yewura Cephas Atta, wɔne ne mmeranteɛ no, wɔn adwuma a wɔrebɔ wɔ hɔ. Na afei yɛnwura mu wɔ abankɛseɛ mu. Ghana mampanin abadiakyire yɛ Professor Jane Nana Opoku Agyemang, wɔno na ɛkasa yi, wɔse aban n'ani abere paa sɛ Gomoa Pomadze Poultry Project no a ɛwɔ hɔ no, wɔbɛwie no kama na atumi asom ɔmanfoɔ yɛ ɛwɔ mpɔtam hɔ na ebi aka ɔman Ghana nyinaa. Wɔde nsɛm wɔ nyinaa too dwa berɛ a na Ahmadiyya Muslim Mission. Wɔn National Convention yɛfrɛ no sɛ 93rd Jalsa Salana wɔnom ɛredie no, ɛna wɔto nsa de frɛ no. Wɔkɔɔeɛ pɛ no ɔse oo hwɛ, aban pɛ sɛ ɔyɛ nneɛma nyinaa yie nti, ɛno nti koraa na n'ano ɔkɔfa nkokɔ nketenkete baeɛ yi. So ɔbɛboa ama nkokɔ nketenkete no yɛyɛ no nkakrakra saa na afei abɛyɛ nkokɔ bebree na afei Gomoa Pɔmaase Poultry Project no aban yɛ no atumi anya ne mmamu aba paa. Na wɔgyina simpie ne apa soɔ yɛ a wɔkasa no, na ɛkɔ ɔkono da nnan ho pɛɛ, wɔtameɛ na wɔkasa gu mu sei. His Excellency the President assured the community of government support for establishing a multi-purpose poultry farm in Pomadze. I am pleased to confirm that this is now being realized following engagements between the government and the Ahmadiyya community leadership. I applaud the cooperation, which will definitely yield good outcomes. We are moving forward with the Pomadze Poultry Initiative, which is designed to include purpose-built facilities for about 100,000 birds, modern feeding systems, a feed mill, and environmentally responsible waste management. This initiative aligns directly with our national objectives under the Feed Ghana and Nkoko Nketenkete to strengthen domestic poultry production and significantly reduce reliance on imports by 2028. Ghana mampanin abɛdi akyire His Ex Her Excellency Professor Nana Jane Opoku Agyemang ne ne ɛne yɛte yie yi. Ɛneɛ yɛfiri so a, yɛnwura asɔeɛ a wɔnom hwɛ wɔ man yi yɛ dwadie ɛna afei kuayɛ a yɛredaadaa soɔ ama asan ayɛ adwuma kɛseɛ ɛne mfididwuma ho nsɛm so deɛ Maame Elizabeth Ofosu Agyare wɔdaa no no Tatimima Atifi mmarahyɛbadwani no no. Na Ghana aban no na ɛne Amerika aban no redi kasobɔ mu yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛba dwadie mu a, yɛbɛtumi agyina yɛn nan so pa ara yie. Na ne nyinaa akyi no nso, beaeɛ a wɔde wɔn dwetire hyɛ a mfasoɔ bɛtumi aba so de ama wɔnom. Ɛnam saa yɛ so ma wɔadi nkɔmmɔ bi, na saa nkɔmmɔ no nso ɛyɛ wiase nyinaa pa kɛseɛ no so. Animu nwoma no so, wɔdii bi wɔ hɔ. Ɛna afei X hɔ nso, ɛkɔkɔ pue mu. Na ɛno na atenaeɛ no deɛ ɔman Ghana wɔgyina yɛn mu wɔ America fam hɔ no, yɛwura His Excellency Emmanuel Victor Smith, ɛnyɛ ɔno nko, saa na Jamieson Lee Greer wɔn nso ka ho bi na wɔn hyia wɔ saa pa no so a wɔdi nkɔmmɔ. Ɛba sɛ dwadie ne ne ntotoeɛ wɔ Amerika fa hɔ sei, wɔn na ɛkuta mu paa. Nti na soafoɔ yi ka ho. Na nkɔmmɔ no mu na wɔde reba abɛto hɔ kyerɛ kwan a wɔfa so na sɛdeɛ anka nneɛma boɔ ɛhurihuri kɔ, sikatoɔ binom a ɛdedada nneɛma bi so nti, ɛmma ebi ntumi mmɛfa nneɛma ntɔn sɛdeɛ wɔasi ahwinhwan so Ghana ne Amerika ɛbɛsi aka abɔ mu a, adwadie bɛyere. Na emu na wɔbɛkyerɛ sɛ seesei koraa wohwɛ kanea na nhyehyɛeɛ bi da hɔ, deɛ yɛfrɛ no sɛ AGOA no, mekyerɛ African Growth Opportunity Act. Wɔresan adi ho nkɔmmɔ sɛ ɛbɛyɛ na mfasoɔ a ɛde brɛ ɔman yi no, yɛbɛsan nso anya no bio. Na ɛno nso nkɔte nna. Ɛno akyi AfCFTA no nso, ɛno nso wɔredi ho nkɔmmɔ pa ara. Mekyerɛ African Continental Free Trade a ne tiberɛ kɛsɛ no anaasɛ n'atenaeɛ kɛseɛ mi so ɔman yi mu na wɔn kyerɛ sɛ wɔman Ghana no na ayɛ akwanpono a woreba Abibirem ha na abɛdi dwa deɛ a wobɛdi kan afa ansa na woatumi akɔ bea nyinaa ne sɛ ho nti wɔn ka kyerɛ Amerika man no sɛ wɔpɛ sɛ wɔne Abibiman di dwa a ɛneɛ na kwan no yɛ baako pɛ ɛyɛ ɔman Ghana mu nti ne dwetire bi a wɔde bɛhyɛ mu no wɔbɛnya ɛho mfaso pefo. Abusua yɛwura mu wɔ ɛyɛ apɔmuden mu nsɛm mu na National AIDS Control Program, National AIDS Control Program, wɔn mpanimfoɔ ɛna ɛde krataa aba yi. Ɔpanin a wɔno wɔyɛ Head of Prevention, Counseling and Nutrition ɛde ma National AIDS Control Program ɛyɛ Maame Caroline Adangba. Wakasa akyerɛ mu sɛ sɛbio HIV yadeɛ no ɛkɔ so a ɛma ne homene so na asɛ deɛ yɛmfa yɛni nkɔ ho bebree nansɛn ɛsiane sɛ obiara yɛ se o sɛdeɛ aduro wɔ hɔ no nti menya bi a mɛnonom menonom so a me ho bɛyɛ fɛ me ho yɛ fɛ nso a mɛtumi de ayɛ biribiara bi na ɛno ɛna ɛka ho bi a ɛkɔ soɔ no na wɔse nhyehyɛmu a wɔnom ayɛ kyerɛ sɛ akɔ soro paa ɛne sɛ wɔn a sɛbi wɔn yɛ mmaa yɛ wɔn ɛbɔ 3 minus 1 3 minus 1 brɛ bi mekyerɛ 2 2 no wɔn sɛ yɛmfa sɛ nnipa bɛyɛ sɛ wɔ ha wɔn nyinaa yɛyɛ wɔn test a emu 45 ɛna sɛbi wɔn anya saa HIV yadeɛ yi ebie. Afei nso mmarima a wɔn nso sɛbio wɔn yɛ turumutu no. Wɔn nso sɛ nnipa wɔ ha na sɛ yɛyɛ wɔnom HIV yadeɛ no a wɔn nso nnipa bɛyɛ sɛ 26, 26, ɛna wɔn nso nya bie. Na ɔse yɛwɔ mmaa bi wɔ hɔnom a yɛfrɛ wɔn transgender, na kyerɛ sɛ wɔn no wɔn tumi yɛ deɛ ɔne ne yɔnko baa yɛ anaasɛ deɛ ɔne ne yɔnko bɛma yɛ, anaasɛ wɔyɛ ɔbaa no na wasesa ne ho na wayɛ bɛrima anaasɛ wayɛ ɔbaa. Saa nkurɔfoɔ no nso, sɛ nnipa wɔ ha ɛne ɛbɛyɛ wɔn HIV yadeɛ test yi bi a, ɛmu wa baako baako 48, 48, ɛna wɔn nso anya yadeɛ yi bi. Na wɔso wɔbɛtoto asrɛ paa mpanimfoɔ a wɔnam ɛhwɛ apɔmuden so wɔ man so, wɔn mmoa wɔn na wɔn ma education no nkɔ fam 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 ɛmfa ma Ghana adehyeɛ. Nyɛ saa deɛ a, yadeɛ no sɛdeɛ ama ne homene so wɔ man yi mu no, anhwɛ yi a, yɛnte asɛmpa. As at the end of 2024, about 334,721 persons were estimated to be living with HIV in Ghana. And then we also have the new infections that occurred under the same year. So new infections were about 15,290. And then AIDS related deaths were 12,614. That's on that outlook. And then for our prevalence, then you take people who have been diagnosed with TB disease. When you take 100 of them and test them for HIV, you are looking at about 12 of them testing positive. The prevalence among this group of people is 12%. You take female sex workers, 100 of them, test them for HIV, you are getting about 4 to 5 of them testing positive for it. You take men who have sex with men, 100 of them, you are getting about 26 of them testing positive. Abusua a sɛ fɛm papapapapapapa, sɛdeɛ asɛm no ayɛ no deɛ, HIV yadeɛ yi a o, ɔpanin a wɔno wɔyɛ Head of Prevention, Counseling and Nutrition ɛde ma National AIDS Commission Program, Maame Caroline Adɔnagba, wɔno ɛna akyerɛkyerɛ mu no. Nti mpanimfoɔ nhyɛ ne yɛni nkɔ so ne yɛnkɔ so mmɔ ho dawuro sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtwe yɛn ho afiri ɛnam yadeɛ a ɛnye nso ɛyɛ yadeɛ kɔdeɛ wei ɛyɛ yɛnhyɛ rɔba. Na yɛkɔ Mfimfini Mantam mu, na Mfimfini Mantam nso, odi kuro yɛ a ɔwɔ Gomoa Bankyeaseɛ Misa kurom, ɛno ɛwɔ Gomoa East mansin no mu ɛwɔ Mfimfini Mantam mu hɔ a, ɛyɛ Nana Kwame Akyene Anan yɛ a ɔtɔ so mmienu. Wɔno na ɛka sɛ Nana sɛ nokorɛ ne mpɔtam hɔ wɔne ɛyi ɛ ɛ anantwie, mpɔnkye ne nnwan awɔwɔ nyinaa ka ho no bie, ɛna ɔne wɔn kyɛ nsuo baako. Ɛna ɔse, ah, ɛnɛ mmerɛm, ɛnɛ mmerɛ mu a yɛka no 21st century, na kuro paa yɛfrɛ no sɛ Gomoa Bankyeaseɛ mi sɛ kurom wɔn ne mmoa ɛna anom nsuo baako. Nana, Nana adwa paa, ɛno na ɔnam so a wɔretotɔ ɛde sra aban sɛ aban wei deɛ wɔn mu sɛ akɛse nsuo ho asɛm bɛhwɛ no akama wɔn. Ebien a ɔha ahia paa daakye sɛ aban nhwɛ n'enyi anhwɛ hɛn a wɔyɛ ne kɛse bɛsi kuro yi mu ɛne sɛ yɛnni nsu pa wɔ kuro yi mu. Yɛnni nsu papa wɔ kuro yi mu. Yɛne nnantwie ɛne mmoa nwɔ ɛna yɛne ho enum nsu ibom, na ɔyɛ awerɛho paa. Na sɛ yɛhwɛ a, nsu a yɛnom na sɛ wokɔ wokɔgyina hɔ a, anokorɛ ni ɛna ɔkama yɛ dɛ nhia no. Ghana man no yɛntwa ho bi, nti yɛbɛsra aban wode anyɛ kura no ɔmɔtu borehole bɛyɛ mmienu, mmiɛnsa anaa anan bi mfa ama hɛ, anaa so wɔntwe pipe no bi mbrɛ kurom ha ama hɛ. Pipe no a wɔde ba ha mo mmerɛ bi mu no, bɛyɛ mfeɛ 3 ni, nsu mba. Ebi a wobue a, prama nko a. Yɛbɛsrɛ aban ɛne mpanyimfo a wɔn nsɛm wɔ bi dɛ wɔmmra mmɔboa hɛn wɔ saa kwan yi so na yɛnya nsu pa ɛnom wɔ kuro yi mu. Afei yɛka ne ho nsɛm, yɛtu hɔ anammɔ, nanso bɛsi nnɛ yɛnya ho mu. Wei yɛ Nana Kwame Akyene Anan yɛ a ɔtɔ so mmienu. Wɔmfa ne nsɛm no anso hɔ a, wɔwie yɛ pɛ na ɔse o, Kwaku Adama wɛn? Na ɔse Nana menie. Ɛna ɔse bɛgye wei ka ho. Fa ma aban sɛ yɛn nso yɛpɛ chip compound no bi. Wodeɛ sɛ health center koraa na yɛnya a, chip compound nso aban mmerɛ yɛ bi, na sɛ yɛbɛkɔ asipiti a, gye sɛ yɛfiri Bankyeaseɛ Misa kurom ha na yɛkɔ Kasoa, ɛkwan tenten. Yɛsan si do ndɛ dɛ aban ntwa n'enyi nhwɛ hɛn. Minyim paa sɛ yɛtow aba a, hɛn so yɛkɔsa line no bi tow aba. Naaso ɔkã ayɛ dɛ hɛn mpɔtam ha anaa Gomoa Bankye ase akakra deɛ, mpontu no woetwa hɛn egya. Dza odzi kan a yehia no sesei ara, yehia chip compound wɔ ha. Ayarsabea kumaa bi a sɛ obi yar mpofirmu a, yebedzi kan yɛdze no akɔ hɔ na yɛakɔhwɛ no ayarsa ansaana mpo sɛ yɛbɔtoa do a, atoa do akɔ enyim. Ɔyɛ hɛn hia ade paa, na yegu do a yɛrehyɛ ndzɛmba bi ase wɔ saa chip compound no, ntsi yɛbɛserɛ aban ne nkorɔfo a hɔn nsamu wɔ bi dɛ wɔmbɔboa hɛn. Odikuro yi a ɔwɔ Gomoa Bankyeaseɛ Misa kurom, ɛno ɛwɔ Gomoa East mansin no mu wɔ Mfinfin Mantam mu. Nana Kwame Akyene Anan yi a ɔtɔ so mmienu, wɔno ne ne ɛne ɛte yei na ɔne Amanebɔni Kwaku Adema na ɛtwetwe nkɔmmɔ yi. Krataa a ɛda m'anim yi yɛ a Professor Nana Ama Brown Kluche ne nsa hyɛ aseɛ no, merebɔ no worɔ paa de ama wo. Ɛfiri Environmental Protection Agency, EPA, epa, wɔn aboboano ɛna wɔn atwerɛ de aba sɛ, ɛmfa ho ne adwuma a woyɔ, sɛ ɛkɔba sɛ wonni environmental permit yɛ ɛyɛ wɔn license a ɛreyɛ adwuma, buroni frɛ no valid a, ɛneɛ nkra a ɛreba yi tie na tie no yie. Ebia na wowɔ bi nanso wo deɛ no a expire anaa awu, ɛneɛ wo nso tie no yie. Ɛna afei deɛ ɔno nso ɛba environmental act no anaa condition no a wo wɔnni soɔ, wo nso yɛ tie no yie paa. Ɛna wɔkyɛ sɛ adwuma a wowɔ mu biara no ɛwɔ sɛ wonya saa EPA license no bi. Ebia na wo deɛ ɛba nnua ho adwuma na ayɛ, wood processing, Anaasɛ mo mo deɛ no koraa no ɛyɛ nnuane na modaadaa so, food processing. Ebia na ɛyɛ nnuaba nnuaba na modaadaa nso a na awie aba abɛyɛ fa baagfoɔ no, food and beverages, ɛno nom ne sachet deɛ. Mo nyinaa moka ho bi. Ɛwɔ sɛ saa lances no mo nsa ka. Yɛ a bottle water foɔ, wɔn a ɛyɛ nkyɛnsee, roofing sheet, wo a ɛyɛ samina, ɛna ɛmu herbal product foɔ nyinaa, te sɛ deɛ yɛ a Thyme Herbal nom anaa 2074. Ebia na wowɔ adwuma no Ɛyɛ ntaayaa na atwa, brock laying production, ne nyinaa ɛwɔ sɛ wonya environmental wɔn permit. Wo a wofra kootaade, bitume, wo nso woka ho. Ɛna afei wɔn a ɛfra nnuru, pharmaceutical companies no, wɔn a ɛyɛ rɔba nom ne ntoa, mo nyinaa mowɔ mu bi. Na sreba Adwuma nso wɔn a ɛyɔ no mo ka ho. Ebia na wobɛka sɛ wo no gas na atɔ anaa woyɛ filling station wɔ so wo nso kora environmental permit ɛwɔ sɛ wo nsa ka bie. Saa da na wɔn a ɛwɔ tourism and hospitality ebia na ɛyɛ hotel, guest house anaa lodge nom ne emu restaurant, chop bar mo nyinaa mo nso saa environmental permit no ɛwɔ sɛ wo nsa tumi ka bi anaa license. Wowɔ bi na awu nso a, ɛyɛ sɛ ɔrenew. Ɛnte saa a, mmara no betumi adi wo. Wɔn se wɔretu wɔn ho agu mu, na sɛdeɛ Environmental Protection Act, 2025, 1124 no, Act no a wɔtintimiiɛ, na ɛba Environmental Assessment Regulation, 2025 yi a, LI, 2504 no, ɛno nso ma wɔn ho kwan sɛ wɔnyɛ saa adwuma no. Enti ebia na wo deɛ no, ɛyɛ general construction, moreyɛ kwan te sɛ Kofi Job no yɛ no no, wo nso ɛyɛ sɛ saa permit no, wowɔ bie. Ɛnyɛ ɛno nko o, baabi a nkwadaa di agorɔ anaasɛ mmeaeɛ mmeaeɛ ahodoɔ bi mu a ɛyɛ warehouse ne storefoɔ nyinaa, mo nso mohia bi. Paabo te sɛ Paloma mo, mo nso mohia bi pa ara. Yɛ a na wɔahyɛ no nso. Afei ɛyɛ clinic, health centre anaa chip compound, woabue lab, wotontɔn saa adɔkotafoɔ ho nneɛma no bi anaa wohwɛ se dental clinic. Ebia na Wo woka me nuanom Mowagfoɔ no ho, moakyere ɛna woabie, ne nyinaa ɛwɔ sɛ wonya saa permit yi. Afei ɛwie a, mo a moasisi communication mask no nso, FM stations, mo nyinaa mo nso mowɔ ho bi. Enti ɛwɔ sɛ monya saa nkrataa no. Afei miningfoɔ, sɛ woyɛ no large scale, small scale, anaa ebia wopae aboɔ, wosa anwea, ne nyinaa wo nso ka ho. Ɛna wɔatintim krataa yi sɛ wɔrete agu mmɔnten so aba Na yɛba na wo store mu hɔ, w'adwuma mu hɔ, saa license no bi nni hɔ a, ɛneɛ sɛ ɛteɛ biara mmara no bɛdi wo. Na ɛdi wo nso a, wobɛtua fine. Saa fine no, obiara mmɛgye wo sika na waka sɛ matua sei ama Environmental Protection foɔ, mede ma Asumasi anaa Benten. Wɔn de wɔn momo line anaasɛ wɔn account number bɛto dwa na afei woatua de afa so. Ne sɛ ɛho nti wɔn ba a, na wɔago wo ho, na sɛ woatua a, woama wɔn ahu. Wonyɔeɛ nso a, na ɛno nso ama wɔahu no ntɛm. Prɔfɛsa Nana Ama Brown Klutse, ɔno na ne nsa hyɛ saa krataa yi ase. Yɛde kaseɛ no werɛ mo wɔ nwomasua nsɛm mu na National Union of Ghana Students wɔnom mpaninfoɔ na ɛkasa yi. President de ma ekuo yi yɛ Owura Rasheed Ibrahim Esquire. Wakasa akyerɛ mu sɛ nansa yi na aban adwumakuo a wɔnom hwɛ nwomasua ho nsɛm soɔ, mekyerɛ Ministry of Education mpaninfoɔ de krataa bi baeɛ a wɔkyerɛ mu sɛ Wɔgyina ɛyɛ adesuafoɔ a wɔn wɔ ɔman mu anan mu. Yɛwɔ biribi a ɛno no ɛyɛ Scholarship Authority Board. Na saa Scholarship Authority Board no, wɔn gyina civil society umbrella so ɛna wɔn wɔn represent students ɛwɔ saa board no so. Ɛno mu ɛna National Union of Ghana Students mpanimfoɔ sɛ da. Wɔn se yɛwɔ mmara. Yɛ a yɛde bɔ saa ɛyɛ adwuma kuo anaasɛ aban adwumakuo a ɛno no hwɛ nwomasua ho nsɛm soɔ no, yɛde bɔ ho ban. Owura Rasheed Ibrahim Esquire sɛ, sɛ mpo no sɛ nsesaeɛ bi aba anaase sɛ mopɛ sɛ yɛkɔ no saa mpo a, ɛwɔ sɛ wɔn tintim mmara na ɛba baabiara ɛma mpanimfoɔ hwɛ mu. Na anyɛ saa deɛ a sɛdeɛ Ghana ɛɛ Ministry of Education wɔn ka no deɛ wɔn ne wɔn nyɛ adwene. Na wɔse wohwɛ mu a GetFund ɛyɛ art no a wɔn de di dwuma wɔ nwomasua mu no, ɛno ɛma wɔn kwan, ɛyɛ National Union of Ghana Student no, ɛma wɔn kwan sɛ wɔn nko ara na wɔn tumi kasa de ma adesuafoɔ wɔ ɔman yi mu. Enti no sɛ wɔn a wɔn yɛ National Union of Ghana Student no, wɔn na GetFund, ɛyɛ art no, ɛma wɔn kwan ma wɔn kasa ma ɛyi adesuafoɔ wɔ ɔman yi mu a, yɛnoa ne sɛ Naaman yi a Civil Society Umbrella foɔ na akɔ akɔgyina mu de ama adesuafoɔ wɔ Scholarship Authority Board soɔ yi, ne nsɛm ni. Critical demand that we made were to the effect that we need the amendment of the Act as in its current form to include in it to be expressly provided, unambiguous, that there must be a student rep appointed by the National or nominated by the National Union of Ghana Students as is seen in the GetFund Act. That is what we want. That was not addressed. If the, the ministry does not respond to our call, we intend to uh, write official petition to the President and, and the Speaker of Parliament and even Parliamentary Select Committee on Education for this issue to be addressed. Because if this issue are not addressed, I don't think that the Ghanaian students will allow this matter to rest. And me, the President, I will not even feel happy. Wɔnom se sɛ mpaninfoɔ anhyɛ ampɛ ne pomasi berɛ papa mpɛ ne sɛdeɛ adeɛ da no yɛamfa anto afiri tɔ. Ɛtɔ nso deɛ a biribiara tumi si, anhwɛ yie a ɛbɛ escalate, escalate nso deɛ a baabi a wɔn aso de aduru no ɛno ɛbɛyɛ den. Owura Rasheed Ibrahim Esquire wɔno na ɛyɛ titenani de ma Ghana Union of Ghana Students yi a wɔno nso wakyerɛ ne nsɛm mu yi. Na yɛwura mu wɔ bono ne ne mfata mu hɔ na yɛde nkɔmmɔ no bi afiri hɔ de abrɛ woɔ. Mmarahyɛbadwani yi a ɔgyina mu adehyeɛ wɔ Berekum East yɛ Onimuonyamfoɔ Simon Ampaa Benkyerɛme, wɔno na ɛkasa yi, wɔse wokɔpue mu wɔ bono ne ne mfafra mu hɔ no a, Bono mantam hɔ no, mmarahyɛbadwafoɔ a ɛwɔ saa mpɔtam hɔ nyinaa no, sɛdeɛ wɔaka wɔn ho abom de abɔ mbɛlɛte aboa wɔn yam, ɛmfa ho ne amanyɔkuo ko a wɔdɔm no, ɛno na aboa paa ma kyerɛ sɛ wokɔpue mu wɔ bono ne ne mpɔtam hɔ no a, mpuntuo tumi kɔ n'anim yie paa no. Na wɔde nsɛm wei nyinaa too dwa berɛ a na wɔne Nana Poku Piesie rebɔ nkɔmmɔ wɔ Sompa Sunyani dwumadie a yɛato din sɛ Ka M'asɛm Ma Me ɛno soɔ ɛna na wɔne no rebɔ nkɔmmɔ ɛna ɔkyɛ sɛ hwɛ sɛ wohunu mpuntuo biara ɛwɔ Sunyani ne mpɔtam titiriw paa ne Ɛbono mantam no nyinaa mu na sɛ nneɛma nyinaa ɛrekɔ yie a ɛno kyerɛ sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a ɛwɔ hɔ no wɔn aka wɔn ho abom yie a wɔn nyinaa pere mpuntuo de aba mantam no mu. It has been fantastic. Yɛwura a ɔda yɛn ano Ahmed Ibrahim a ɔno na ɛyɛ the most senior most but the caucus chairman no yɛ Yɛwura Vincent Oppong Asamoah, Grand Kwanta mmarahyɛbadwani. He is the next most senior most person but because of sɛ Yɛwura Ahmed yɛ minister no nti no ne schedules no yɛ more nti berɛ a caucus no pɛ sɛ yɛhyia di yɛ dwuma no you may not readily get him to chair nti yɛde caucus chairman no ma Yɛwura Vincent Oppong Asamoah and he has provided that wonderful leadership and members have been very cooperative but ɔba bono a eh, yɛdeɛ no ayɛ 11-1 nti even though sɛ yɛhyia as ɛbono caucus a eh, German South ɛka ho but he is a one man caucus yɛhyia a ɔse oh abusuafoɔ mommɔ me ho ban o na me seat baako pɛ mu angye eh. Ɛyɛ a mommɔ no ho ban na seat baako pɛ mu anyɛ. Elder Simon Ampaa Ben kyerɛ me ɛne yɛtee ne nka no na wɔama no anso hɔ a wɔse ɛyɛ a wɔnom a MPs adadafoɔ no a wɔn wɔ experience paa no wɔn mfa wɔn experience no nhyɛ wɔn bɔtɔ mu o. New ones afoforɔfoɔ yi a wɔn aba yi wɔn hyɛ da akye wɔn tena ase na wɔn rekyerɛ wɔn hɛ ɛyɛ afa ha gyina ha yɛ ne sei adeɛ wei wotumi fa ha na wura ha bɛkɔ yie enti kyɛ sɛ atenatene a wɔn de ma wɔn no ɛkɔ yie paa. Yɛnya yɛ ba foforɔ yɛsua firi mpanimfoɔ ɛdi yɛn anim hɔ wɔn nso they are willingness to teach us obi wɔ hɔ a sɛ ofiri kurom na aba nti wonim a me na me mɛkyerɛ wo but yɛba bono a ɛnte saa ɛhɛn mpanimfoɔ no ɛdi yɛn anim kan no nyinaa yɛ willing sɛ wɔn bɛboa yɛn ama yɛahu adwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anuonyam no a ɛwɔ mu bɛka bono. Nti Honourable yɛnya bono caucus yi no comparatively to. Wei yɛ Elder Simon Ampaa Benkyerɛmɛ, mmarahyɛbadwani a ɔgyina hɔ de ma adehyeɛ wɔ Berekum East na yɛtee ne nka. Na wɔne Nana Poku Piesie, ka m'asɛm ma me, wɔ Sompa Sunya Morning Show so na wɔne no bɔɔ saa nkɔmmɔ yi. Ɛno yɛ Alhaji Bey kwan no aborosan no mu a Night Market hɔ na saa nkɔmmɔbɔ yi kɔɔ so. Ɛyɛ Bono ahenkuro. Yɛnya firi hɔ pɛ, abusua ma yɛnwura Ahafo. Ɛno nso mede wo rekɔ Dua Nkwanta. Adurobaa, Bɔmaa ne Asukɛse no n'afa hɔ, deɛ ɔyɛ mmarahyɛbadwani. Ɛno na ɛka bɔ mu a yɛfrɛ hɔ sɛ Tano Atifi. Yɛwura Gideon Boako, ɔne mmarahyɛbadwani a wɔwɔ mpɔtamu hɔ. Na wɔde ato so kyerɛ sɛ Owura Stephen Amoah Sika Ebinom se, Ah, na saa papa no, ebinom se bere a na Nana Addo te akonnwa so no, anka wɔrebɔ ne din sɛ finance minister, ɛna Alhaji Bawumia se daabi, ɔyɛ tribalistic dodo, nti ma momfa mma no. Ɛna wɔbɛkyerɛ sɛ yɛammɔ ne din mpo na anka mpɛ sɛ Alhaji abɛka sɛ wɔmpene mma yɛmfa mma no. Na sɛdeɛ wɔn si ka no ne tribalistic no, wɔno ara nya adagye kyerɛɛ mu sei. I posted something about Stika. Who, whoever doesn't know Stika may take these things to be to be serious. And if you look at Stika and all the things he's been talking about, it's religion and tribalism. And I've known Stika for a long time. He is purely tribalistic, okay? And what he has said in the past and now simply, you know, crowned that that whole description. And so the things he says are things that I would say ordered in uh, they are not genuine. Okay, that's how I put it because it never happened that he was going to be nominated for the position of finance minister and Bawumia said no. First and foremost, Dr. Amin did not go to replace Ken Ofori-Atta. Dr. Amin went to the finance ministry to replace Charles Adu Boahen. You remember, okay? So Amin's movement to finance ministry was not to be made a finance minister as a replacement to Ken Ofori-Atta. Ɛno yɛ Dɔkta Gideon Boako adehye a ɛwɔ Tano Atifi wɔn mmarahyɛ badwani a. Na ɛwieɛ no na Dɔkta Stephen Amoah, nhyiaeɛ so mmarahyɛ badwani, Wɔn nso, nkɔmmɔbɔ mu wɔbɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ wɔreka de afa ne ho no, nokorɛ biara nnim. Na sɛ wɔyɛ tribalistic a, ɛnneɛ wɔdi Alhaji Mahmood Bilbo Bawumia akyi no, ɛno nso wɔgyina he? I don't even believe in tribe. In our genes and our blood and our chromosomes, there's nothing like tribe. It's just as a result of evolution. When people live in one area for a long time, we call something adaptational tendencies. Climate, the food you eat, you behave the same way. So I don't believe even in tribe. I don't believe in tribe, not at all. But I believe in analyzing dynamics of developing political strategy as a result of geographical vote. So when I was supporting Dr. Bawumia, that one there wasn't tribalistic. But Kennedy is an Asante. Yeah, if you say Asante, I don't even believe in tribe, but those who were properly, maybe say, I can be identified with Ashanti region. Mefiri ha firi ha, wɔ wɔyɛ wei ni ne hwan hwan no, wɔn wɔnnim saa ɛsiane sɛ ɛba mogya a ɛwɔ yɛn mu ne nea akekaakeka a, ɛnnim saa ade no nti saa na wɔn wɔteɛ. Yɛwura Stephen Amoah Stika. Abusua yɛwura mu wɔ Onuonyanfoɔ Brian Acheampong wɔno nso akakye kakra wɔno na gya wɔgyina mu bie apere ɛyɛ frankatubere adwa no wɔ NPP amanyɔkuo din mu na ne mpaninfoɔ bi na ɛkasa yi Onanyafoɔ Davies Opoku Ansah, Davies Opoku Ansah, na wɔkasa yi, wɔyɛ mpraeɛ so mmarahyɛbadwani na ɔsan nso yɛ campaign member de ma ɛyɛ Dɔkta Brian Acheampong. Wakasa akyerɛ mu sɛ ɛnora sɛdeɛ mpanimfoɔ bi a wɔnom afiri mmarahyɛbadwa mu, former MPs, wɔn frɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ wɔn wɔ nsɛm ka na wɔn nsɛm a wɔbɛkaeɛ nyinaa ne sɛ nnipa bɛyɛ sɛ 118 Wɔn nyinaa se wɔn de wɔn akyi tae rema Dɔkta Alhaji Mamudu Bawumia no. Ɛyɛ Onuonyamfoɔ Brian Acheampong n'akyidifoɔ sɛ wɔn ho ho hu nyɛ wɔn hu. Wɔn se ɛnyɛ sɛ wobɛdi kra wɔ stand de ama ɔbaakofoɔ, ɛno na ɛbɛ ɛbɛboto wɔn, anaase wɔn campaign a wɔn gu so yɛ no ɛbɛtwintwan wɔn ananmu. Wɔn se bɛyɛ six months koraa ni, wɔn a wɔyɛ sitting MPs bɛyɛ sɛ 65 Wɔn nyinaa koraa ka sɛ wɔn wɔ Dɔkta Alhaji Mamudu Bawumia nso hwan? Wontumi ntaake Maame Akutu ba, wɔn wɔn yɛ wɔn campaign dada. Enti biribiara nni hɔnom a ɛbɛtumi asankra nneɛma. Ɛnyɛ sɛ woredi kra wɔ stand ama obi na ɛbɛkyerɛ sɛ Atuahene no yɛ Asiahene 31st January yɛto aba no de ama wo. If they were to go back to their constituencies and engage in a little research, they will know that the endorsement they did yesterday was absolutely unnecessary. I mean, most of them are campaign managers for Dr. Bawumia. I mean, most of them, if you look at the aide of Dr. Bawumia who was seated in, this, in, in front row, I mean, most of them are regional campaign managers, campaign team members. And if you feel that you have done your work and gone round the constituencies and engaged properly, this last minute attempt is trying to sway minds not be necessary. So our advice is that we are on the grounds and we are working. Hopefully today we'll bring to our campaign run 276 constituencies. Hopefully on Saturday, uh, Dr. Brian Champon would have visited 276 constituencies and will begin our mop up. We are, we are very confident of victory, very, very confident of victory. But our colleagues should be rest assured that the very reasons why they are home is why we all must be supporting or following Brian Acheampong. But I mean, we all have our choices. Onuonyafoɔ Davis Opoku Ansah, wɔyɛ Mpraeɛ so mmarahyɛbadwani, wopue mu wɔ Dɔkta Brian Acheampong n'akakye nso a, wɔyɛ campaign team member na wakasa akyerɛ mu no nti mpaninfoɔ a modi kra mu stands nyinaa no, baabi a obiara tumi kɔ ɛsiane sɛ wɔnom nkyerɛ sɛ sɛdeɛ adeɛ no yɛ deɛ obiara bɛtumi akɔ baabi ɔpɛ biara nti ɛno nso nkyerɛ sɛ deɛ mokɔtae n'akyie no wɔno na ɛbɛtumi ahim frankaa no de ama amanyɔkuo NPP. Mpanin sɛ baabi a wɔdwan no wɔpɛ na wɔde ne fufuo bɔ. Na parliamentary candidate 2024 deɛ no yɛ ɛwɔ NPP mu de ma adehye ɛwɔ Adentan ɛyɛ Maame Akosua Manu. Wɔse sɛ OPK pɛ o, wɔmpɛ o, Alhaji Bibu Bawumia wɔno ara na wɔmpɛ noɔ. Na wakasa, wɔse wɔn repɛ obi de party no agya no na wabɔ mmɔden ahotiri tumi de afiri NDC foɔ nsam a, ɛyɛ Doctor Bawumia. 18 parliamentary candidates de wɔn ho ato hɔ sɛ wɔn declare ama Dr. Mahmoud Bawumia. Nneɛma bebree akɔ so where unfairly he's being blamed sɛ ɔno nti na yɛ These parliamentary candidates know what happened in their constituencies, their various constituencies, as to why a yɛ lose election. Research obiara conduct personally, Ho Central PC ni, wohu ɛyi Honourable Divine a, ɔno ne constituency findings ɔyɛ top 10 Dr. Mahmoud Bawumia din nim. The commitment to make Dr. Mahmoud Bawumia president at the 31st January, yɛyi ne flag bearer, yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho ne yɛ de yɛn support. So today we were here to endorse the candidature of our parliamentary candidate a yɛkɔ akansi a yɛn nso we suffered electoral loss, but we know for sure and for fact that the best person to lead the NPP is Dr. Woba yɛ ha a, yɛn yɛbɛka no sɛ oyi wa. Na mmom Kwasi Kɔkɔɔ na ɛgyee mic no a, wobɛte there you are. Maame Akosua Manu, wɔno na ɛkasaeɛ no. Wɔyɛ 2024 parliamentary candidate wɔ Adentan abatoɔ mpasua so de ma NPP. Wɔno na yɛate ne nne a wagyina so saa no. Abusua, yɛnnyina wei so na yɛnnane yɛn ho anibɔ tɛtɛ no bɛyɛ sɛ aduasa pɛ mmra. Yɛba a, kaseɛ no nea aka na ɛdɔɔsoɔ, yɛde ne nyinaa bɛma woɔ. Ei me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yas herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfemfem me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede twi me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yas total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyeam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yaz Herbal, Yaz Whitening ɛne Yaz Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yaz Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Sompa TV, ɛma akatua pa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛma akatua pa ampa abusua yɛrekɔwie kaseɛ no na yɛrekɔ amonɔne US man mu. N'ano a Amerika manpanin Donald Trump wɔkɔɔ Venezuela na Nicolas Maduro wɔkɔbɔɔ no sɛdeɛ sɛbi yɛrebɔ kusie firi n'apemfirim de no baa Washington na ɛwieɛ de no kɔkɔgyinaa kɔɔto sɛ wɔredi nnubɔne ho dwa. Nkɔmmɔ a na ebinom redidie ma wɔn a aben wɔ amammuo mu koraa yɛne wɔn kasa wɔ Hot Bite soɔ no, wɔn kyerɛ mu, Yɛwura Kumado wɔn kaa bi sɛ wɔn deɛ hu ne sɛ Yɛwura Trump Wɔyere a Venezuelafoɔ wɔ no n'ani bere paa ɛka ho bi na wɔreyɔ deɛ wɔreyɔ yi. Sesiei yi, deɛ wɔyɛ twerɛtwerɛfoɔ de ma Homeland Security, Kristi Noem, na wɔde akɔ akɔto X no so. Ɛkyerɛ sɛ Venezuela wɔn ship bi a ɛnam po no so, Caribbean Sea no so a wɔbɔ wuram wɔ Amerika, wɔakye no, wɔde wɔn yere na ɛkɔ, wɔde wɔn nsa ato so. Na wei koraa nyɛ nea edi kan ni. O, ebi aba baako, mmienu, mmiɛnsa, bɛyɛ sɛ nnum koraa ma wɔakyekyerekye. Yɛ a ne nyinaa no, wɔde wɔn nsa reto so a, wɔahyɛ sɛ ɛnyɛ ade a wɔbɛma kwan ma wɔde nneɛma afiri ne kurom akɔ baabi koraa sɛ wɔrekɔ akɔtɔn, sɛ ne wɔde rekɔ Amerika hɔ o, sɛ wɔde rekɔ Russia. Saa bere a yɛanya akye no no deɛ, ne biribiara wɔabarikadi. Nti ɛno nso wɔde wɔn nsa ato so a, wɔde akɔto X no so na yɛrebɔ so de ama atiefo a wɔtie Sompa. Abusua yɛde nsɛm no kɔ akɔwie mu wɔ ɛyɛ obi man so mu ara na ɛyɛ Philippe, Philippians hɔ na yɛde wo kɔ na wɔnom kyerɛ mu sɛ landfill bi yɛ no no ɛwɔ Cebu City wɔnom kyerɛ mu sɛ adwiri agu Wohwɛ yɛ Facebook no so a, a a ahometew paa. Na saa wɔnom hyɛ bɔɔla ara ma ɛyɛɛ tenten ɛna wɔnom feleeɛ na wɔn ayi kwan de ato mu a cars tumi fa mu. Nti no ayɛ popɔ a ɛno no yafeleɛ. Na wɔn kyerɛ mu sɛ adwiri ama sɛbio a abaayewa anaasɛ maame a wanya mfianhyia no 22 wati nananom nseɛ do. Afoforɔ bɛyɛ sɛ aduasa na mprempren wɔnom ayera a yɛnhu wɔn. Na ɔpanin a wɔno ɔyɛ Mayor wɔ Sibu City hɔ akyerɛ mu sɛ wɔn deɛ wɔn susu sɛ ebi da so te nkwa mu nanso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu wɔn no ɛno na ayɛ boakye bi din. Nanso ne nyinaa mu no wɔn a wɔn apira epira emu ɛden bɛyɛ sɛ dumienu, 12, no wɔn susu sɛ wɔn yɛ adwumayɛfoɔ a wɔn wɔ landfield hɔ yɛ a wɔn hwɛ ahonidie ho nsɛm so wɔ saa adwumakuo no mu wɔn na wɔn huu sɛ wɔn apira saa berɛ a me ne wo kasa yi. Wɔregye ayarehwɛ, na wɔakyerɛ mu sɛ ebi asi pɛn ama nnipa bɛyɛ sɛ ɛyi 300 ɛna wɔnom nso wɔn pirae wɔ previous government no abrɛ so. Wɔnom piraeɛ no nso koraa no wɔde excavators na ɛkɔ yiyi wɔn ɛna asan so atɔ so mmienu yi. Na mpaninfoɔ abɔ amaneɛ akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ayɛ no deɛ ɛkame ayɛ sɛ ade kye biara na wɔte nsɛm foforɔ nti deɛ ɛbɛsi akyire no wɔnom tumi yiyi nnipa no wie a na wɔn ahwɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ de afa saa ɛyɛ bɔɔla sie yi a wɔn yi kwan to mu yi. Na yei so na yɛgyina ma Hot Bite na ɔsi aberɛ mu kaseɛ a yɛde som wo firi Sompa 106.5 FM, Accra soɔ ne yɛn affiliate no nyinaa soɔ no, yɛmu ne kɔn mu sɛ ɛpɛn. Na yɛabu ne kɔn mu sɛ ɛpɛn yi no, na Hajia Special Local Foods na adaworoma nti, wo messages kakra yɛ a wode faa Facebook no soɔ no, yɛmbu no kɔn mu kama mfa mma wo. Na wei yɛfrɛ no Kwame na acidity ahafo akyerɛ nsua wɔse happy birthday ɔse happy holiday ɛne great weekend ɛnkɔmɔ Baatampa Charity Gardner a ɔwɔ ɔno yɛyɛ ahafo regional minister ɛna Honourable Ishak Dauda eh, MD for Prestea Sankofa eh, Gold Limited ne deɛ yɛ a wɔde aba ɛno no Ko Mensah Pillar 2 wɔno nso sɛ Dr. Bawumia is winning hands down aduro bi anka dɛm kudos to Hajia Safia Mohammed next NPP women organizer ɛna afei Honourable Thomas Ɔheneba Boakye, ɔno nso yɛ UK NPP Organiser hopeful, ne deɛ yɛ a ɔde aba ɛno no. Nana Akua Amoah Boateng de firi Ablekuma Central aka Bawumia will lead NPP into victory. Wɔse, a very special birthday nkɔma Rukaya Abdulaziz a ɔwɔ Adenta Sakora Ɔse eh eh Nyankopɔn wo nhyira wo paa more cheers Wei yɛ Nana Akuam Aboateng, Ablekuma Central, nea ɔno nso de firi hɔ baeɛ ɛno no. Alhassan Ibrahim ɔse Alhaji Mamudu Bawumia ɔno ara ne best candidate no de ma NPP Inshallah nea ɔde baeɛ no no. Yɛboa eh ei ɔse deɛ Ones Onesimus ɔse ɔhwɛ yɛn live ɛwɔ Dɔmaa eh Dɔmaa ɔse deɛ Sympathy sympathy-ko is really good. Ɛno mo ka ne sɛ wɔ se ho. Ɛsɛ eyi saa watwerɛ no S I M P A T I C O. Nyɛ sympathico anaa sympathico. Wɔse is really good. Okay. By yɛboa. Wansi me wansi mɔ so sɛ eyi deɛ eyi deɛ agye sɛ ɔhyɛ da bɛkyerɛ me bo ɛɛ yɛ bo a mate nyankopɔn nhyira why ne deɛ yɛ ɔno nso de aba ɛno no Leicester Company Limited wɔn na ɛsɔ yasene ma yɛde kaseɛ nyinaa ɛde brɛ woɔ na etwa fa a yɛ affiliate ne nyinaa so ɛwɔ man Ghana mu ɛne ewiase amansan nyinaa nso enya bi etie yɛ asomfo no yɛ baasa ɔbrempɔn nana Kwaku Ampoma, wɔde Ampoma kyea me, me ne. Triple A man, Agya Appiah, Apam Dada, ɛna afei. Abena Badu Adepa Kofi.